Pro na mabasona no hweche na odon ho batamra nkenso ansa na menkenso besi ne trase na wode asase aka kire no ugina batena so onwene ntawo so na se udi bo frɛ wo du foche so otofo anofo me pusu apa ba ko na ma brofi boti kwa enne mekɔ wo chena mekɔ na ma busue ni di kan me kwa ba wo ma no me kwa me mabia wo mitirim yo wo kwa ba bi so amoni ade ntwoni bia na nkanyini da kwa ma ade ache ama no pogodo so egunu so ama ni tirim aye ni nya aya no kure so hoho basra na ade chine na kontu boton so na onye wedi nkra no kwan so sem denti ena otinto so tu so ma na aboanka odiri mi ka befa aya no kure wakene mpemfo se yemfa dua nche kwandan so sakanti eje ne ho abofransem aya no kure mpemfo se sakatempo betem penten kwanfu tie na edi ho adanse yentena wo madua dumbra ne besi krokro tia me yentena betema betem ma ne medane obosompon ma abo apotekura ne mankosem kodi enkodore sa ade wa abra yenwene nam na nka batatene mi so nyina benyina baso atente huma bi da isu nesu man kwan wala ofuntum wo so ya na sa batatene aya no kure se twene ni mi da wa ye mwanchan enzo de no krotrodo da huro kofi o se onya bom kon a omo do no omo tan no obi apie betie ne nkwase asema na ni nyansa asema wo ka mpemfo se odin kontompo dawru ba abo asomdwe daruma o ja nkrakra sene o twa kontompo di akoto krokro tia nso so a ye fa so ba okrom na mi daru a o ken mare na aba na wusu na se o twa kontompo a chade tokro da ho na se asemba wa fa mapie aya no kre wa ken yi na so temi mpemfo se ukosie woni na wotie tupeso afa na ye na obefia obedidi ye no bekọ ye de dada awisia aye no kre wa kan ye awisia da asa no pa na opanyimra so de na se o se kunafo a wo se ho wo hya babona okasa de nsa wo wani na se adwaye anwo nyina efri kunafo ye hyemra se me ndwunso adwaye na nya bra ye dwale odwunso fa akwa de twa ehuro aye no kre ye ngira nkran mu ntutu nkran na se abo ankran ne se okosu ya dan mu a e ma na nya wo ya ntumi nya ne hwe na ba ko yan ye fa hwenkran a mo ato santene enso de no kre trodro enhoho anka de no so na hu omo aya no kre na so chimpen fa pete masase nya da ho akwa wo enso de no kre trodro asempa na waka no brintin ye no mabasinsa aya no kre wakene na so chim ye se ko twa mansa fi rum bo fi mu amane se odwan abanwuru ma ba che na ba ria mpen fa se ye nti asem na ti asem na ye fa nkwa adwendwen abro ko twa mansa so akonkramo nti ye mfre no o ye se o ye ko twa mansa nkramofo allergia enjesa panda kwane ne ma onfa nanum eme ya goprama so se ko twa mansa fi rum bo fi mu amane se we wi asofo de nti yamfre na osofo ma etum fre na osofo de na nya wansa agyamo so baka se yo di fo no hye nkoma potokura na fi kirase ko twa mansa wo tonsuo ma ne ho sensan na efo mpepada hwe ehi 17 na wote wo obo atwe enso de no krotodo ko to sa akura wa ha egu apaso ade obedi kan ne di na de akura de to so bia ye bi ni ehi 17 na dabo jana na obo atwe na ke na ncha ye chare ten aya no kra ehi 17 yesuma fi da potokura wo de se kan twa na ncha ye fa akuma aya no kra wakene azutem impemfo se na wakọ mprantwe ko no da topada na kwa asaman do na wo abo akokono wakto asemo na me de wo kwa himfie ya so pechi de ka wo se bu atopa akokono ta cho se na 90 kra kire ni mpema ho oni anko wa be ho a edore akokono aya no kra mpemfo se de wati duafo ahwe wu no odem frama de na kwa asaman edu akro na wo hurisi a wasi wuja ho be hwe opu wasi fom de wato nsa sunu ma wu no odem ti de na kwa asaman na se wo kode abo asonsono ka pramne ni akyerebe ne da oka aya no kra sonsono anya ni nto se ni ho hia na se kwa ya akyerebe ni apramla ye mu mane de apafo na gina ni mu obi bua ma odon fufa wo so bua ma ne do no kwaye na se wo kusie na pe na pramla betu na firi ne bo mo nya abo akoto aya no kre apoto abo premier so kyerwe so apotokura na fidi kwadani apotokura na fi so be firi nkwancha ma nkwancha ado aya no kre wakeni na so timia mpemfo se wotwitwa do tom huma wiahye wodaache apotokura na fi wo se man komodenti na osi nkwancha o na oda ahwere be fi no ode wanse na be fi na se yete ahwede ma ye nto abo ye nkwa motechinka fa pa mama na wanse no modidi dada enso de wanse na woni hwe yo no ya na oprapra ne nsere no so ye adwuma aya no kre wanse puse ne se wani de kone cho so siesi wani asisi wechi nso sumuna suntonko bia ne wansampo bi bo patwin we kira nkofa sabi aja nan to aso ene kum wansampo bi o to twin we nyima da wachi twen enso de no kroto ansa na nya da obeto bo atwa asuo fra no ena pafi besiu aya no kre ofin hu ndua bia ne pembro enso de ofin hu nso ne no na adwene aya no kre wakene pemfo se o sunu kruntu de ye ben yatwi ne obesum no ne asem ona so ye du osunu akira menua ye nsuro hasuo internet be bi osunu be fe bia ye kwan na se ye bokwan so ye mokwan modwe na o twasa no ne onyun se na ichi osunu ba de nka o de kase ye o ye de aya no kre wakene pemfo se be bi osunu ewu aprada no petekune ne ma embuanda ho na se abo akokosachi wo so openam kase ye nso osunu wu ye na kaka abon aya no kre peteku don so kusumane mo so se ye ta me pen yanto so me pen menu asempa no aka no ku osono no obewuko eda okoti a no waso ano ho abia sakokosachi onya kyen nya nkyerɛ na nya bra wo hu odwanfo no na se abo a wo so no mienu ku okwa ya se nnua ene nhoma ene nwura na ehunu amane aya no